Ah, Adam. Adam. Aku tu macam buang ni. Memang dia. Adam. Adam ayo boni biana. Ada Roma. Bemena. Bodi. Misro. Mempesa me do beto asemu. Ntitina baby. Ntse me no anya yonkwa me hu. Ana me boa. Ah, Fabio, Adam. Die me kan ya na wo fona bufu no. Ni ye mu ntia o. Na ne ye mtimati ase. Anu so ntia, Dabi, anu so ntia so hu me atwam. Na bi metwam. Metwam. Ntia ya atamfo. O yenya atamfo na nso ne hu ntia na kofa nkoma ba na obi abehume na wo se ni se nyese mfa ha. Asema ye kanati. Yenya atamfo dia, enu kwa so hu me awutwam. Yenti ye hu ase yenye sabi yenye tiasefo. Me no nti ase bi ate. Pacho. Tina baby na mental bi. Eye tie ana wontime so wontime nti ho ate sa. Adam. Die me kan na wo fona bufu no. Me pa kire se me sabi me yo ho. Afi na mabakoi ma. So hu. Ana me pese woni afani wo se hwan no. Montemba basa. Enyine pasumdwe. Na fe de bi. Asumdwe na wona na metutu no. Oye wo awo mpasam, pasa menya afrane ntam asumdwe banti na hu wa matwam no. Eye tiawa. Adwa. Tie, sa me tiawa. Kokofa koma ba. Etisan na ho ye. Kwado to bi twam no hu ye ya. Okokwa kire. Eti me se pam no twam no ne mache no. Adam. Nkasa ho. Se wo chia me a enkofa nkomotintin bi ama. Me ana maka kire. Odi se wo chia me na de nkomotintin ba na etwa so mpache o. Mr. Nya. Ah, Adam. No, Adam. Asa we nkenya asembia. Efisa woni be mana kwa hyehyɛ aware dada. Today ntina asa me ba be suntu di amamo. Afra no ke se be ma. Anapia. Akwa aba. Yeah. We de mebisa kakra. Anopai. Wala na wada roma obi ani anti mesre na mabu mama ne kakra. Oh, asa. We de manofom so a na de acheme. Woni bi ani. Na de menam no. Adwi. Nana ni sei. Wada roma me ne openita biba adom. Ena wo kakra ahihya wade. Na makofie kura akobọ kokoko. Mene maja akọ. Ami agimi atum fe oso. Asempa. Na kaza meye ne ho ade na. Na metutu niama ba ku mienu a sisi zuri papa sa. Me pese se de wositie no so me ye ne ho ade a edimu. Nti ama mato me bo ase se me boa me hu yi. Pia. Na manka bi ahyem. Ababa ifra me a wo de atuma nim se 10-20 woni me do na no asi wodi me nwa me biem ba bi ye duru na aye etu won kwatre de atwire obatampa me dam na atuma ni adwendwen nana eto da bi wo kura pa me hu kura se medwale na me didi Kosa. me diwe na wotwe mienu ne menyo so da men kampo se me nipa medwo so ana me didi na se nsuo kura wontimi nom bi wotimi nom nsuo na me sana se me wura fi kura se me ye nipa kosa no anum nsuo abeda adwonso ohu nana ejama sese no me dwene ho a me hu se wako ekukumuti a yensa ho mopo na woda ema nyina no maybe to ye mema okrodua mu de se me besu kire wo a o fero na wo si bi kire no a ma ware ye ne beba so no se me kagum na me de bedan wo obatampa wada ma me kura kotodwum me sire wo a me anya sa de a se de makoma si da me mu a hurihuri ne ko bofa na bofa no ala meje mato pe ma hwede me kra ti misrawo Afra ni okese mame edawase na kafra wate yenti ameda awase ne se ututu wani na hunu se bebi na hema wo kuruma
mekɔ na ho na wutimi tu wana ma oba me han enu nti na me da wase pia kafra wate pia nana kafra pa eya ise wodɔ ho asɛm pa na wo ka ti kose na wo kesi mesrɛ mo asom me yie pa ne tie de wo nana e ka kyerɛ wo wo kesi se ya adom wo hoi me to me nsa frɛ ne sɛ nana e ma sebra eni gina obeduru ha na asɛm bia me ka kyerɛ no bia nso adom obeti odi djua no ho tin ma ba no sɛ me frɛ adom e ba sɛ adom ade a wo ye ni gya nene okese enware a adom ontimi ntwema no ngofo nanso okese afutu a me de bema wa ne sɛ gya ye kyerɛ di empani se wo ba se wo do wo mpo na adai be me na enyi wani mfiri manim wasɛm na ye me ya sɛ de wo ye wo yi a ye me ya me so ye me ya pa nanso sɛ ya nhwɛ yie ne sɛ epiapia wati kosa an ko wale no a wani gie wo wiase nyina ebe yira efiri sɛ oba no wano edie pen na wo beye no a ebe ye yie okesi mesrew je ye kyerɛ die asɛm wo ya ba sɛ ayesɛm hie wo pinu wo tirim na wo si wo bo na wo tena se hwemra kakra bia ya ni nyina be firi wo tirim wo tuwe wo be memu a wo ya de yafo woni mo de wo so na wo de oba ben na wo be pen bia mu a wonya enti o kese mesrew jai eni adomo achi bio wampew enti jano manenko anya se betomre bi kura no ye hye a mane be ware wo a wanhwe ya wo bekum efiri se wampew ene ya hye a no ba be ware wo enti nwo na ye aduane am wadi nwo no ne da nwo no nanim wana mo so ba bia wo nante kokan bia wo yiri wanim udi aduane a wo kon do a wo pe bia wo yiri wanim na so pe wuduro kakra de frɛ aduane si wo na wudi na de be kye wan sore ya ba ma ni nwu firi ne so ne ho nto no enti okese mi de nana no di nsrew jai ma dom mfa no na seti bia obenya aso no de wate nana me da sipa ne afutu ya de amame aso me da wase di ne hu hia sɛ bibi kyire wadwen a ɛsɛ wo bu penipενifo wa bie ne ma bi so akyere me kwase wo ne be mu no ka de wo kan ka me die ya hwɛ ko senya wa wo kan nyina guma so ati eno kure mi ani ne wo no obetumi akume no ɛhɔ no ni asem pia bru mesra kwa ma adom chao na hoye ale me chao ada yan hyeso bi chawo je so hoye ayem bia wata sam yare nan san yana adom so kam ya esase ye po wa wompo bi papa sa wo sukuko na ba mesumi jana mte ho ma woni nte eti fa wo jana ko na me fa me de ntra amenye sa woni nipa ni ntokwa aso wo pese wo ya na woni nipa ni nya asem po ho wiewia no abepo me sa wo po ho wie a mete me ho ase na mama wa po me na nka wo po ho anka wo duru aka wo ntwom ko ba bi e ka ba ya ho hwehwe eno kire buo se wo nam mini wo ni akasa enye nhwe adan wo ya asema so ba ka kire me adom wo yo ba ya tobo ma to mo be ko kwakosise wo ne be me kasa tobo
Udru na utwa mu ko ba be dinya. E kama fa mas mama so betan so. Wo de fon na ba ye. Wo de fon ba je fon. Na eye sense obi a wonim no na metwam na hu metwam. Me se me mpa kasa na da me ho kasa. No na nkyere ne tie. E fa ho. Wo me nkasa me ho. Abre bia sesa se me ka kire. Me se wo me nkasa me ho. Tia wa. O tumi to wa tumi na dai. Asa mo bi wi to da bi wa na mo wi o kase. Ko dwie na wo ho bata bi atu agu so mo hweme. Ko dwie na wo nta de wo tin ma de ba ye no. E bi atu agu so ana mo hweme. Wo di tia me twa wo. Me apanya me tia wo. Na ho ye de. Na ma twene bi ha mente ase o. Adende na hawo. Aha, o mo bo ho so ana. De bia baba we busue ni de baba ni ba we on padwu on pabre. Wo de wo se be me de bia mo nyamre ba no. Unkwa fom adwuma kro ho wonye na wo tene nchen adan. Ha? Wai wadu ana anade na hawo. Ha. Hweye. Ah. Ada se no ya ka cho se me na ba bia tetemi ana. Me metetawo. Metetawo. Me wo fie na kodoma ko na nanom yi akirem se unua na ko seye mu na bi wonam na emwa no ma megina afiri mu a wo twase be wia no na nanam maduru ha soro me enko ha hweye me hweye hweye na mafima ni bia me jaw so wate ha hweye wate adan me ni sadia na hawo abibia na baba tena ma me nje bia no ana wo ba nananu wa na yi cho se be bia me kwa na nye be wonam na ma hwe ahwabi wo o twase o be na emwa o be sew ha ho no ho me ba jaw se na bi ka kan wani ya tra wani ton wa hwe se me sia power so no wo be ho yi wate me maka ko na sam na so ha me me ka ma mo ko ya wo be ma jona on me yana me yewo na nam se me jona on me yana ga yewo be ya se ya be na wo de wo ha ana wo ni na konko mo asa foto wo ya no me ka na ta Agofia. Manya nipa. Mwana yede de sesan. Meka ho afra. Abrante. Mama ne transeye. Abrante. Meka mo wate me bana wagina boso no. Ko shini ti sawo. Sansani damna mani munatuni ti sawo. Wabaje be badum na ata woni ase no. Waje chire pampe na sha wo ho no. Me ba no woni me masem wo. Wo kunu. Jana no ko wale ni kunu. Wo wuti be badum sei wo pafuna ne. Sadi sa huti. Me ba yitu krom wan woni me masem. Wo ba soro me bo a. Mami, Mr. Wadaroma. Wo sere hwan? Mr. Me pasho. Adum de eya yenkofa keke na dam ne ntem. Bibi ankoso, Mr. Wadaroma. Eya yenkofa na dam woni adum tam. Pasho sanity. Ene wo ba ni be mati fa yenko de di atimu ante. Wo ti bi da ben. Se me ro ko tekere na. Momo de akosane no na me ba adum to wo mpe me masem. A woni be ma be tu yenko de di sa. Wo kunu wo ba wale no. Ni kunu ni afrane. Se woni mu a, wo wonti adum se wo pa afrane. Mami, mpasho wakamati, Mr. Nemu dia wo dwuna nyesa na tie Wadaroma. Ene ma no nyesa. Se dia me dwuna nyesa na tie dia. Se ho na sa nyesa so se ayenkofo no bibi wo mu a. Ene ne kasa. Bibi anim. No sa ko wale afrane. Anya sa wo minu mi enukrom a yes ne ha. Me pasho, Mr. Dia wo susu no, ne dia wo dwene no. Ne dia me so ma dwene ya me no. Wo ma ne yesa wo afrane. Anyesa. Ne yire no. Onya buadi na ne yire ne adom. Ba bibia akoko tetere no mesro ko sana na na afie Mami antisa mesro wo de wakamati me pacho o si antisa mate na se tesa na me duaduam na me hunu se tesa abrante o bagimi adi okrom ha me ye fra me kirewa na kirewa no o mfa mame o ba sisa medin na wo hunu papa so a o ba sisa ne din me ka kirewo eti bomodia na de wo dwene no fa kosa ensansan wachi a wonni mu sede Misro koto jogu fom be pacho bebre diesi bia no jamanenka diesi wa be de be yom nasi diesi woni afane ntembia jamanenka na nsane mentena onso
Arai. I didn't say. Minim sa afrani asem ti na afre me kama mu. Aka me mada. Ate. Ana wo di afrani asem dwa me ho sa. Aka do be ka wie mate me ho ase. Mete me bi. Chinchina atwan. Chinchina atwan say. Oh. Sisi akoy mu bia nim say na me so nti na mpaso ne afrani betena. Ah, ho amro ma dwe o mo sa no. Ah. Krom obi obehu bia no den say etena so. Impo ma me nimpo. O ma me asia me. The juma ma me di me no, ma susu sa da. So, sure. O ma me akase manim ankasa. Adom. Ni nyina ye woni afane. Asetena bi mu no. Mesro adom. Mesro. Obi so ne bibi atwie pe na wode na woni abre hu se me obi kurada. Me di na bata ho no. O dada, why? You see, you trim kan anti amonku. So you say no na why bibia na me boa. Ti bede na amanfo no mu kruma no mu wachi na hu se enye mi nti na wo yesa. De obeye owi ase bia ne papa kan ho asem. So wonim se wutrim no akọ me fita. Yiwani. Ote. Yiwani wo me ne afrani asem ho. Every penny but bibia ase. Emena. Why? I no tell afla me ho. Na wo de wo be twa ko ade. Je maka ne ti o. Ah? De maka ne ti na fire asem. Masro pa se nkabeya adum jana tudi wati adawo masro Papa. Enti obia be kasa se mi bi a kire me ana wa nkese mu majapi mu na. Wo kasa se mi a kire me. Ko si sai. Papa se de wusi kano bete sa no. Nya sa na se kire nkasa ti o. Enna fom sa. Enye bete mame. O na wo kan wa se mi nya ne sa na ne kokoko bo na kobo no. E bo ne sei. Wo mu de se yakobo kokoko. Ni ana me di anim ama yakobo kokoko. Enso mpanyin se dua anyawa ebe wo no. Ye ntwa so, ye tu ase. De mani atoto fom. Ti na ma frɛ o kan sa asem ya kyewo. Ti mesrew pa. Papa na no me bo. Eno na ne ye sa akwa je yensa na se na ho asem didie. Bize me de wo kan me bi no ho a me ntiase. Sane de yan pepre ho. Ana me ma pepre ho se okoje wonsa. Ani bom ye ma no wa ho. Na emle pam no wonya oba foforo na apese wo wale na ya hwe no ho asem ai dai aka. Wati. Papa. Atamfo nyame o. Adai. Atamfo nyame. Papa me nim se na. E ma binum ti o. Adom amama hu se sebi. E ma binum ya wudifo. Di ko si sei. Obi amene wo se shaware. Ma ba ofia bokko pofri mu na. Ti tran ba bi na me tran ba bi. Na papa hwi kama wo. Mia me nua na ne. Asa de waka sembi amana bamu nzeze. Ifia wo ba wa ya me so konfu pani. Se waka asma mana babiti no. Enu asa wo keka kira manfo saa na o twetwe me fia. Enu pokura ne kama kire. On sa anane. Ebia yaudie ne wodie. Esan se ohwe ne ekoso na. Enu nti na ama o kasa akire wo no nyese bia ne boapaye anase wo huru. What did me chen? Cho kai men tienti. Esese odi si na no so be huru me. Ana obeye ni ma bi etisa. Enti wo hu ne se ye ne ya. Yesa ya. Eye ne ya. Nyese huru asem. Hey. Ya. Emako ya pa. Enso abo bi tena bi. Enti ya de. Nanso so jina se bema. Ye se utimi jina nkonimdie betimi ayewo de awate. Ti afana me na mini. Ti me fuasi ni etutu ni sabre.
Apenifo kan ampa. Sɛ wo sono to fo mu abo bi abɔ ne bi. Ti na amma ho kwan ma anane. Ɛyɛ me saa. Na so waka amate. Me gbin ho awese betimi ayeye saa. Na so kan akoma to ye. Yi me gya ne tra saa sɛ adom kɔ. Na me tra mba bi. Ebia na nanom nim de ye. Ɛna o ya ma wo wate. Amasa nka ebia nka nye. Kan akoma to ye. Me tufu sɛ gya. Na bodam sɛ to wa atome. Na bodam. Ate ase. Na bodam. Omodam. Abodam. Omodam. We yi nyina ya fa bi mu da. Ti na me tufu sɛ tobo. Na nkonimdie bɛyɛ o de awate. Papa. Mate, why? I walk around me. Nkoda kakra, why? Ate. Boye di sama bado pa. Ebe. Ampa O dear. Adome da so nyina ne hye. Menya o mabrabo mi nkwa na nyina. Asa wo kanza. Menki kanse. We akata ban wo se ma bedo pa. Da so se benya mabrabo nkwa na nyina. Ebe. Bia me kan wo nyini o. Menya mene kwa ma je. Ade ba ko so mu ne se. Odo na ya akoma mu asem. De ahinta no ana meda na de acho. Meeting fancy. Tu be so se ni e wo kan. Ahye wo koma mabuso. Ti na wo pe maka. Pepepe. Sa pepepe. Ni wo donye. Buadi. Sasa na woka dia. Me de se me ni wa adwene. Me me okoma mu so. Wo na woka. Anti wo so jimidi. Keke sa. Adomye keke sa ne nso. So hu. Sa odo no nkofo de dada nkofo pa o. Woni mo. Debi o. Hwe. Me menda debi adomti. Baby e woti fie do ne meti do no ye nsa. Me meda da. Omo ye tifi ni eti penso fo kwa no mo ye fo. O di odo dada nkofo. Onye nipa no enya do pefi no pe na kwen ko mo foforo. Ohun na okra ni mesese twan. Sa na tie de o kana mejitum. Ne mo bia ne su obia ne din. Misro. Uchi musa wo danso ana. Me danso. O de ho. Bibia mu adom. Amre ko ne nim no de make nyina obagie di o. Bo she de make nyina ye no kre. Nye sese be me de mano be fa ho akeke. De mano fa ho akeke na mnya de me pewie na afi me yimene wa fafaso be ni menya. Yo pe kwa de wunya. O do ha fam so na no be fa ho. Wo he na me ya de na so me fe ko ka asa se wi le sise nkomo wi ya. Dada ya ene me mako. O me ni nkomo kakra na. O de nya ho. Me ya de na me so papa. Papa aduane se lo fe ni ago. Hwe o je kim du fere mo chiare mi ti so a. O ti na basa se da na ha etibu. Nti na chi ne de ko mai. Ana nka yen fan sha nyume. Nya ho. Bi. Yo so ye why adom. She. So si da danko. Oko nyina ni ti da no ko ni tim ye ne dai.